Ghana adehyeɛ me mu obi biako a bɛba Imadek TV so na nnɛ yɛakɔpie mu wɔ Asante mantam mu. Na yɛkɔpie mu wɔ Asante mantam mu, kuro bi a ɛwɔ hɔ a yɛfrɛ no Atwima. Ɛhɔnom na nnɛ yɛakɔpie na amanebɔ a yɛanya de ɛfiri hɔ ne sɛ ɛyɛ sukuu bi a ɛwɔ hɔnom. Ɛyɛ St. Elizabeth International School. Ɛhɔ, egya atɔ sukuu yi fa ama ahye dwerɛbɛ a akɔyɛ awerɛhosɛm paa wɔ hɔnom. Na aberɛ a Imadek team yɛtee asɛm yi, yɛantena so. Yɛbɔɔ mmɔden ara kɔpie mu wɔ sukuu mu hɔnom ne wɔn a na wɔwɔ hɔ a asɛm yi siiɛ bi twetwe nkɔmmɔ. Na yɛnyaa tikyani baako ne no twetwe nkɔmmɔ na sei na ɔkyerɛɛ ne nsɛm mu de faeɛ. Yɛsɔre 5 o'clock nti yɛn nkwadaa no nyinaa dwane awie ɛna yɛn nso yɛkɔ dware dware. Nti yɛtee ya ne sɛ egya atɔ assistant headmaster ne dan. Nti yɛtɔ mu no na yɛn nso yɛfrɛ fire service so a wɔn bae. Baa saa no bɛyɛ five rooms but na kakra mu na duru yɛ proprietor no nso office, but fortunately sɛ firefoɔ no baeɛ no, wɔn tumi bɛdu no. Assistant headmaster yi deɛ, ne dan mu nneɛma nyinaa hye, but baabi a nkwadaa no sua adeɛ no deɛ, ɛmu hɔ. Oh, nkonnwa no bi sɛɛ, but na ɛnyɛ hɔ na nkwadaa no. Yɛtra sɛ nka yɛbɛbie master no dan no, but lock no a ɔde ato mu yɛantumi amenya wie. Nti firefoɔ no baeɛ, wɔn du hɔ na master no nso baeɛ no, ɛkyerɛ ansa na yɛbi a yɛtumi awura dan no. Na afei na yɛasɔre a yɛadware dware awie a yɛbɔ so na yɛnya nkɔ preps. Na ɛno akyi no na fire service officer de ma Nkawie Fire Station, ɛyɛ Owura James Akowia, nso kasa de fa nsɛm bi a ɔbaeɛ no ɔtee sɛ na yɛse ɛyɛ gya no tɔɔ hɔnom ɛyɛ ahomakye abere a na abɔ nnɔnnum. Saa berɛ no na egya no tɔɔ hɔ na wɔn ehuu sɛ gya no atɔ hɔ saa no, nkwaraa no a na wɔn wɔ sukuu mu hɔnom na ɛfa nsuo anaasɛ wɔn yɛ biara sɛ nka wɔn a ɛredum no, nanso ɔde afotuo kɔ ma obiara sɛ ɛberɛ bi a wobɛhu sɛ biribi sei asi no, ɛwɔ sɛ wofa phone na wofrɛ wɔn na wɔbɛyɛ saa adwuma no, na ɛni kwan sɛ obi biara de saa mmara no hyɛ ne nsam na wɔreyɛ saa adwuma no. Na ɛkɔwie akyire no, ɔsan nso de soboɔ ɛbɔ Ghana Fire Service sɛ wɔn ammɛduru hɔ ntɛm nti no, nea ɛbɛsi anya asi awie. Yɛntie ɔno nso ne nsɛm a wɔde to dwa. Around 05:58 hours ana call ba the control room carry fire sɛ egya tɔ St. Elizabeth School a nti ya duty officer ne appliance no move e dispatch it to the ground so. Nti pedro ano na sɛ egya no ahyɛ ahyɛ for the last end na ahyɛ last end the dan no nso wɔn allocate mu obi ɛdɛm a ɔwɔ gas cylinders na asofo nyinaa bi wɔ. Nti egya no hyɛ ahyɛ saa no, the spread no was aided by ɛyɛ no gas cylinder na explode yɛ no. From what we hear sɛ ɔmo fɔm ba na they were trying sɛ egya no sɛ na ɔmo try sɛ nkɔm bituma break it down, but ɔmo ntuma break it down. Nti ɛyɛ heat yɛ du a gas ɛyɛ na cylinder explode yɛ no ɛna quickly ɛrun it through the roof. But also good good yɛbɛduru yɛ no, crew no try sɛ ɔmo bɛ halt to the extent ana egya no esi spread no so. Ɔmo halt egya no ɛna yɛn egya no to mu no, ɔmo dum no. Nti mɛka sɛ 16 18 classrooms, of which six has been affected. So sɛ ano a come of age sɛ ɔsɛ obiara nya fire extinguisher ɛwɔ ne fie anaa ne dɛm. Public no nso, sometimes ɔmo sɛ they try sɛ mbɛ bi try sɛ bɛ sɛ ɔmo dum gya na ansa na ɔmo bɛ fɛ ɔmo afrɛ yɛn esi a, the moment a wɔtry sɛ you should call us, yɛba yɛn nyɛ osika yɛn nyɛ ɔwe yɛbɛ bɛ dum gya na akɔ abaa na ama efu ɛsɛ nfa dum gya no. Nti bɛ bɛ dum gya no ɛde akɔ. Nti sɛ wo delay na ɛba a, wɔbɛka sɛ ɛna maa ama ntam na ɔbɛn na ɛyɛ no nso wo na ne wa delay a wɔde frɛ yɛn. Abusuafoɔ, no kyerɛ sɛ nkaebɔ a yɛnya de firi Asante mantam mu yɛ St. Elizabeth nso ɛno no, na nsɛm a yɛbɛtie de afa saa nkaebɔ yi akyi bia yɛde bɛba abɛsom. Monkɔ so na monhwɛ Imadek TV, mon subscribe na mon comment mfa ma yɛ. Comment no deɛ, ɛyɛ a na ɛhia me paa ɛfiri sɛ mo adwenkyerɛ na ɛbɛma yɛayɛ deɛ mopɛ nso de ama mo. Meda mo ase bebree.